Mama w'akwaaba, me din de Adwoa Searching, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo nipa yi a ɔkasa yi, ɔkasa firi ɛyɛ Ashanti region, na ɔde nkra efi hɔ na ɛba a ɔkyerɛ sɛ yɛnto mfa mma Kejetia maamefoɔ a wɔn tɔn ade. Na aberanteɛ ne nsɛm a ɔka nyinaa ne sɛ warning wei ɛrekɔ ma mo because ɔmo a ɔmo tɔn ade wɔ Kejetia no, ebi mo ɛrekasa sɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Kejetia Market phase 2 no, sɛ wɔn complete na 2024 edu a, ɛnya adeɛ a ɔmo bɛto aba ɛde ama NPP ama yuku no, na emom no aban foforɔ ba a wɔatumi aba abɛ complete. Na ɛno ɛna papa yi ɛkyerɛ sɛ maamefo mu ntumi nkasa, muntumi mma saa warning no because ɛnya adeɛ aban foforɔ ɛba baabi a mo si dɛn aban bɛɛ na ɔba ɔmanpanin dada John Dramani Mahama, ɛnya adeɛ ɔbɛbɛn dɛ anaasɛ ɔkyena. Na sɛ moka sɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ntumi nwie Kejetia Market phase 2 na wɔntumi anwie a, ɛnhyɛ daa ɛnyɛ big deal biara saa because His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo baa wabɛyɛ Ashanti Region mu akwan bebree, ɔde free SHS aba, efie bia mu anya so mfa so, One District One Factory ɛkɔ so, kyerɛ sɛ nneɛma de His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wayɛ bi paa. Nti sɛ Kejetia Market phase 2 no wɔntumi anwie a, ne mu deɛ na mo ma wɔn nini ɛma na mo ma wɔn na deɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛyɛ no, ɛnyɛ bi ɛna ɔmanpanin dada John Dramani Mahama bae. Nti sɛ mo de mo na mobɛto mo aba ɛde ama NDC foɔ a, monhwɛ na monto ma mo mfa nsae obiara. Yɛntie sɛneɛ nsɛm no esi ɛkɔe. Afɔ kwantafoɔ captain otua kyamfa ɔkasa fa Central Market. In fact, ne kasa nasa ano ɔdene. Hwɛ, ma asɔfoɔ bɛhwɛ kwan nam so a yɛnya abotire egu so ka na wo ne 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 nura ne ne yɛ yɛ o market de yɛnya yɛ a obu afu na ɔkasakasa sɛ o mo mo nto aba ne sɛ yɛ yɛ yɛgya hɔ kɔ a ɔmo mba na ɔmo nya wɔn sɛ wɔkɔ baabi. Wo na wokɔ ana wokɔ, wo na wokɔ ana wokɔ. Ɛhwɛ so kwan ɛsɛ onya abotire masa mo nya abotire ma aban no ɛnneɛma no na ogu so yɛ no. Captain Brigadier Sammy Tunga nim kɛsɛ fɛ de bi so kyia wo ne wabadwafoɔ nyina. Great man, anɔpa yi yɛsrɛ NPP aban, projects a mogya gu Ashanti, projects ahodoɔ a mogya gu nyinaa, sɛdeɛ na mobobɔ so anɔpa yi, mohwɛ na monyɛ na akyɛ. Wokɔ Nkran a, project kɔ so, ɛkɔ so anadwo, day and night, day and night. Ɛne ne Kɔmase nko de project ba na ayɛ stand still saa. Ɛne yɛsrɛ asɛm no na woka nso fa mmaa ho no, mmarima no akɔtete sika kɔyɛ mmaa ho adeɛ a ɔmo fɔm sɛ ɔmo mfena no, wɔyɛ wo yere, wɔnyɛ wafena. Sɛbi ɔte ne papa ne maame hɔ no, ɔmo tumi hwɛ no, ɛna nso wobɛhwɛ no, ɛna wabɛfa no afiri wɔn nkyɛn. Nifa buo nyinaa ma no, ɔno Nyame nya. Aboagye nie nwabeagya ama ɔman sɛ yɛpɛ obi ama no abu ɔman Ghana the next election a, ɛnyɛ NDC foɔ no, Owura Mahama, obi a mo brɛ so, mo brɛ so na economy no yɛ yareɛ bia nsi wiase no, free education ntumi ama na drones ɛnyɛ adwuma na ambulance ɛnyɛ adwuma, wɔyɛ adwuma mfie 3 ne ma 3 months pay, non-class na ɛnkɔ, teacher allowance yɛtwa mu, nursing allowance yɛtwa mu, wait woman na manfo eheli wei yɛnto rɔbɔ mɛ ntumi kɔ yɛn anim. Nwabiagya North akwafo ne ɛnam so yɛsɛ aba no ɔnyɛma ntumi kɔ yɛn anim. Anoma didi organizer onipa nua secretary ɔno bɛpɔ yandɔ munyimutu. Hello, Captain Koda, nyansapɛ badwafoɔ bɛma makye. Captain, Nyame nhyira mo paa ne adwuma paa moyɛ. Captain, Central Market yɛ mpanimfoɔ si ama yɛ a yɛmagya ne deɛ, ɛha adwene paa o. Ɔmo tua ama yɛabɛtena fie, yɛni baabi te, yɛntɔn adeɛ. Yɛte fie, mfie 2 ne fa ni. Edwa no nso a abosom bɛɛ 7 ne mogya agu hɔ a monkɔ ho. Captain, ne mpanimfoɔ wɔ Kumase no, wɔn bu yɛ sɛ yɛdeɛ yɛnim nyansa ho. Nti edwa no yɛntena fie ne yɛnsan nkɔtɔ ɔba ma yɛ mo. Ɛno deɛ yɛyɛ nsuo, Captain. Yɛfrɛ me ɛda ahe, mekasa firi Tɛgbom mu ase. Ɛduru hɔ a yɛbɛhu deɛ ɛbɛyɛ. Yɛn yɛka ne sɛn, yɛn delegates wɔ ho a wɔn buru 200,000 ɛsi a ahenefoɔ wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛto abaaba Dr Bawumia. Nyame ma yɛ adom no ama yɛn nyinaa nkwa na 4th November ɛbɛduru ne yɛtoma na mɛtumi aka ɛwɔ awerɛhyɛmu ne with all confidence sɛ NDC agu ɛwɔ Northern Region. Ɛno ho esuro ɛna papa yi suro a ɔde ka nea ɔkɛn ɛno ho nti ɛna NDC fo ɛte Northern Region agada wɔn ho, according to your communications officer yɛ ɔkasa yi so wɔn yɛ campaign ɛtia against doctor. Dr Bawumia. Na nka NDC foɔ deɛ, yɛwura Azɔka deɛ, NPP foɔ nkɔmɔ ɛfa ne ho bɛn, ɛyɛ n'asɛm bɛn, ɔbaa mu sɛn? Yɛne yɛnya yɛn ho ɛne yɛkɔyɛ primaries, ɛna nipa 10 di ɔmo din aba, ɛne yɛkɔyi mu baako. Eti woyɛ dɛn etu w'ani si baako so? Na nka yɛka koraa sɛ ɔyɛ onua, wo ne ne nyinaa na efiri Northern Region, eti kɛse sɛ woka bi koraa ma no. Ɛnyɛ wo suban bɔne ne wo abrabɔ bɔne a wo papa wei wabɔ ɛwɔ Ghana ha a, nka wotumi gyina mu ka sɛ yɛwura Bawumia ɛyɛ dangerous man. Ɔyɛ dangerous sɛ sɛnsɛn? Me nua ba. Ɔyɛ dangerous sɛ ɔde free education waboa me, yɛde free education aba na yɛn nyinaa, Ghanafoɔ nyinaa, yɛnya bi, ɛnyɛ Northern Region pɛ ɛna enjoy. Ɛno ne ne danger no. Ɛmi sɛ ne nsɛm a wɔreka no, sɛ yɛkɔ mu yie paa, wohwɛ a, wobɛhu sampa ehu ehu bi atɔ wɔn mo so, efiri sɛ wohwɛ baabi a bɛyɛ 8 years ago na NPP yɛgyina ɛwɔ four northern regions no anaa five northern regions no, na wode ba ɛnɛ through Dr Mahmood Bawumia, nkonnwa dodoɔ a yɛasesa yɛagye afiri NDC foɔ nsɛm a, ɔka sɛ Dr Mahmood Bawumia yɛ dangerous a, ɛnse sɛ yɛgye n'akyinnye. Yɛde yɛnyi n'akyinnye. Akyinnye deɛ menni na me mekyerɛkyerɛ mu efisɛ ɛnwanwa, ɛnwanwa. Nyame ma yɛn nkwa na yɛtumi yi doctor, yɛto aba ma na a yɛbɛto ama no nso so a, na kyerɛ sɛ aba no yɛbɛto next year no, ɛyɛ yɛn nuanom mmienu a wɔn nyinaa firi Northern Region, efisɛ NDC foɔ ayi wɔn deɛ dedaw. NDC foɔ ama yɛate aseɛ sɛ nipa ni wɔn party nim. NDC foɔ ama yɛate aseɛ, ɛnyɛ me na meka. Yɛwura John Mahama kɔ ɔno ara ne tɔ Eastern Region, me kurom hɔ na ɔkɔkaa no sɛ ɔno nko ara na ɛyɛ nyansani a ɔwɔ ne party mu. Nti NDC foɔ no ama yɛate aseɛ, ne delegates nso aboa no ama yɛn nyinaa yɛate aseɛ sɛ NDC foɔ nipa nim. Nti Nyame yɛ adom a, yɛn a yɛn deɛ yɛwɔ nipa, NPP foɔ yɛwɔ nipa, yɛne nipa nka nyɛ nipa 10 na gyina hɔ yi, yɛbɛ make decision no 2024 na akɔyɛ northness 2. Nti yɛn nuanom a wɔwɔ north no, nyɛm yɛn nuanom NPP foɔ, the population of the Northern Region ni bɛgyina hɔ na wɔn afɔ wɔn nuanom mmienu no nyinaa gyina hɔ na wɔn de ayɛ comparison. Yɛwura Bawumia eba bi di vice president mfie 8 by 2024, ɛdɛn na wayɛ ama yɛn? Mpuntuo bɛn na ɔde aba yɛ abrabɔ mu? Just Northern Region wei, me nsi fam o, meka yɛ northern sector, ɛsoro hɔ nko ara, me maa fam ɛsoro hɔ nko ara. Wɔn bɛyɛ saa comparison na wɔn de aba. Yɛwura John Mahama obedi vice president, adwuma a wayɛ ama NPP in the last 12 years, 12 years, me de bɛka me deɛ for 12 years, onim sɛ adwuma a wayɛ aboa yɛwura Nana Addo Dankwa Akufo Addo in the last 8 years, by 2024 na ɛdu 8 years. That's right. Onim sɛ Nyame yɛ yɛ na ND, NPP yɛn yɛka ne sɛn, yɛn delegates wɔ ho a wɔn buru 200,000 ɛsi a ahenefoɔ wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛto abaaba Dr Bawumia. Nyame ma yɛ adom no ama yɛn nyinaa nkwa na 4th November ɛbɛduru ne yɛtoma na mɛtumi aka ɛwɔ awerɛhyɛmu ne with all confidence sɛ NDC egu ɛwɔ Northern Region. Ɛno ho esuro ɛna papa yi suro a ɔde ka nea ɔkɛn. Ɛno ho nti ɛna NDC fo ɛte Northern Region agada wɔn ho, according to your communications officer yɛ ɔkasa yi so, wɔn yɛ campaign etia against doctor. Dr Bawumia. Na nka NDC foɔ deɛ, yɛwura Azɔka deɛ, NPP foɔ nkɔmɔ ɛfa ne ho bɛn, ɛyɛ n'asɛm bɛn, ɔbaa mu sɛn? Yɛne yɛnya yɛn ho ɛne yɛkɔ yɛ primaries, ɛna nipa 10 di ɔmo din aba, ɛne yɛkɔ yi mu baako. Etu woyɛ dɛn etu w'ani si baako so? Na nka yɛka koraa sɛ ɔyɛ onua, wo ne ne nyinaa na efiri Northern Region, eti kɛse sɛ woka bi koraa ma no. Ɛnyɛ wo suban bɔne ne wo abrabɔ bɔne a wo papa wei wabɔ ɛwɔ Ghana ha a, nka wotumi gyina mu ka sɛ yɛwura Bawumia ɛyɛ dangerous man. Ɔyɛ dangerous sɛ sɛnsɛn? Me nua ba. Ɔyɛ